Jesus wins, Satan loses. Osi Yesu adi nkunim, obonsam adi nkuguo. Abusiafo quarter foforo akọ asan abeto yembio yada wase da mu nyina nso ase se ye ne mo ye quarter ba ko na adisua manetwa mu quarter foforo na yesan awuram wo 2023 eyi mo quarter to so emienu no ye de adisua asronkon na yesan de brosa quarter yi se wo hwe quarter yi nyina adisua ye ba bisua na o se free cosmic messages ana se wi ase nkransa miensa na sa abofo nkransa miensa adisua na yede bro twayen yede mu nchechim be bro sisia baye na we fi we mu na we ape beda ne apotro na nanso oba edru tambia obetie obesitie ama bedru baby nso onye sitie ma ye ni wa nyene ho a ofitin wa na wa masika so wa ma we so say wo kwa kudisa abone so de pepa ya mbone no ye foforo no mu no ya ye di obonsam so nkunim nyese yebedma mwakwaba na afi yede enchia sronko ade ama munyinara yebesan adamase sronko kwan so se last quarter moboa ye ma yede sa adisua yede bremo na afi ni nyina efa hu adisua minimiye se sa quarter na etwa mu na adisua na ekire yen se ne be ye ahwesofo na yetimi ahwe onyankopon ade ode ama yen so na oba yetimi abunkunta papa de ama no ye nyina yafamu aba yewura quarter foforo mu kra sa wo hwe the whole of this quarter ya ye hwe adusua bia so the three angels message ana se abofo miensa enkransem no na ye pese ye hwe sa quarter mu nyinara asijua mo aboafo soronko ha se o mo ba beboa me ma ye de sa adusua yi mu empensem mu de abrabo the adusua ye de bedi sa quarter yi animu na wato ne din o se Yesu adi nkunim obonsam adi enkuguo ma memfa sa kwanya yi so na memfa asida pesi mfa ma 3 BNTV Ghana omuna omuboaye ma yeyesa adisua ya omude ko wiase afanan nyina ma obia nso etimi enya bi etie anase onya bi ehwe se wo hwe yen minimba bia wo hwe yen de na se wo mmoa bia pese ode boa 3 bi na se ne de bia ye ka no ya nkrankra na o mafa onyankopon adwuma nam TV so e de atwo ho so no mo bo nyankopon asem ho edawuro enam se no munya sika mfiri babia no eye mmoa nkakra ye boa no no mo de yesa adwuma yinti se wutie yen na wo mmoa bia pese ode boa 3 bi na ye de won number ebeto emfoni nani pacho frɛ obi beje wo so kakra bia obetimi no fa boa 3 BNTV Ghana na onyankopon ebe eshira se YouTube nso na wo hwɛ ya esrawa se ne obedika se obe subscribe obo subscription button wo ho umia so adoma bi ebebo na kyese se disa video we de to ope wona wonsa ebedikan aka as usual maboafo asronko ewo menchen wa hase omudisa adwumadi mu kotene pa ye omo na de biara da omo beboa na ye disa adisua yi ede bron kote nso onyankopon aboa yen ya masanya omo wa hase omo beboa medi adisua mu pensem mu ede abramo ma me fa sa konya yi enyi omo enhyem na afi wi ya bompaye na afi ye de ti anu adisua no mo media mo sonfo Bismarck mensa ene ye wo adom me wo Elder Kingsford dua boama kame ho wa hase elder mo akava great ndase pass kwata yin so mo asa ye krado say ye ne ye infa addition embrace ya T4 great me call manimu a openi Samuel Ababion so na team fifi no openi ye mo akava great me da say ya saton safro then what me aba na fi me call echi eno hwan elder
Dr. Alex Collins afa so na ete eto no ha no elder yemakwaba great madam wasepa say mabua last quarter mboaye the managing for the master till he comes no this quarter you said the free cosmic messages and as we say nkranse miensa na said the three angels message and the person the prayer yen achieve for Maya Mompaye Nafi Yenshe Yen Addition Numema da Kingsford Abompaye Amaye Namitum for Namia Mubruhuni Adom Ashama Odo Eni Kabia Yadawa se ene day se ayo pe Nafi waton safren se yemra unyuru asibiem na wa ona mwadom no ahumabroso ona ho konkroso enkyerɛkyerɛ wasem Yabao, yourself, boy. Yemfa kuma pani adwempa. Yemfa sua adesua we ya to ho. Na wotwi nyina mu. Se ndwendwen ho. Enka aka yen. Na moye na afi yentimi mfa ye pe nyina ma. Yentimi nante wanamo so na nsiesie yen. Ama nkwagida no. Boy yen ne atiefo ne ahwefo. Mra ye bekọ nsemu. Wabe church for Kakaifo, Wadum Sunti. Amen. Amen. Great. Messiah Amamo Aquababio. In fact, the whole of Sakota Imunarano, ye shared the three angels message, but Sana Ochi Mono, ye beshe osi Jesus wins, Satan loses. Na additional share asieno or my statistics be up for Niema Bia. Any nsɛmbi CC wɔ 1844 sanse saa year 1844 no sɛ saa afe no nsɛm bebree na esi saa afe no mu. In fact the first or the kind of my say owura bia na your friend Frederick near Sechi ono no yewo no 1844 ono no na oba ye beka sɛ Christosom krampo no hufosom na Christosom nye osoma wose yejitum sanse ye kase friend say love your enemy ye hufo na kasa asam no nam so musuru se ahoden for bad beto ahye mo so no mayo mo pensanti no mo di ehu akwakwahye osum bi o mo friend Christosom enti Christosom ye nkwase asam ti ono no enti osori tira Christosom pa ewo 1844 sa 1844 ya na owura bia se ne nyina enim no Karl Marx ono nso ode economic theory. In fact, even though say the book no later by 1932 na Soviet Union for publishing by 1844 na the first manuscript no odi kan troye no so na dia o kan say no ewiase na nkasa na economic the interplay of economic eniema demand and supply ena ebe ya na ahihye no ho na afi ewiase aba ahihye no ho kama na afi aba ba say utopia world bi na say ya abaye perfect enti amanyo sem se no betoto niema yie eni se na edwadie bekoso ena be shipu wiase na ewiase nyina ya ba bedide na afi de obi aba betena ase. In fact on the communism eba ya Soviet Union efa ni nyina saa nwoma no Oshase etro no 1844 ena Charles Darwin se na nyina yenim no ono nso na nwoma edi kan a otro fa evolution ho se nipa krampo ye fifini emam na baaye chance bi na ebaaye na nipa bibi na baaye na we free we mu na we ade beda ne apotro beda ne we na we beda ne we ansa na ebeye akrati asefo ono so 1844 no share sa na nwoma na se no see the essay of 1844 even though say it was 1859 and the origin of species ebeye public ma Charles Darwin so ordinary and so ebe firm no kwasem say 1844 and Daniel nkomhye na o share no Daniel chapter 8 verse 14 2300 day prophecy no na 1844 and as a prophecy no AC. In fact, 1844 na great disappointment no by no man te prophecy na no mu fi say safe no na Yesu Kristo ba di hwamodie kese pa di ba in fact sa hwamodie no na ekuo bi pie free
saa hwamodie no mu a na from Advent movement yes that be ye de ye betwen owura no kwan sanse afi o manya ntiase bi saa Advent movement we ena efa mu a na omo kansa omo nkyerɛkyerɛ ne bɛko atia saa nipa miensen ya medical bo omo nyina din koso omo hwehweresem na kyerɛ de Karmas de bae ne search de bae ne Darwin de bae ni nyina no enye kyerɛsem nkɔ na omo so dabi omo no omefa sorosem no na omo ko atia kyerɛsem no enti saa ekuo wi ena 7-day Adventist epie free mu enti omo no mo fa saa abofo mmensa nkransem no mo yese dabi ye be kyerɛkyerɛ saa abofo mmensa nkransem wi sanse saa nkransem no ekutia de Darwin ka de ne search ka ena fe de Karmas eka no mo fa asasem wi se on beko wiase afane ne enam saa ye so na ema saa osoma ye 7-day Adventist ebaye aye nyina ende yenso ya gisa asem na tumu aye ba benti abusiafo ye ba behwe saa 3 angels message na the whole of this quarter saa movement no fire no mo de ko wiase afana nyina ekutia Karmas na sefo no eno na saa kwata mu nyinara ye pese ye hwe idumu asiko na yenye mu ntiase na ne di kan no osansa na ye bete no ase no. This is Revelation chapter 12. Na yatiasi pa yi ansana yetimi ate the 3 angels message no. As intinde na otwi mu adisua yedi kan no. Ya adwene bekuba besi Revelation chapter 12 so na fi ya hwe nsama e wo ho no na ya hwe na tifi asam na wose Yesu adi nkunim obonsam adi nkuku no yemfa mra na wi na bi kotani nyina adisua no so ani so na yemfa kotani mra na wi na fi nyina yetimi anya adisua no mu enti asenti maboafo no aye krado ye behwe yen adisua no mu na fi ye de ahyehyɛ so ye behwe yen adisua no nka bosam no ye fa Revelation chapter 12 verse 17 say penisa me wa ye krado a pamcho mama yentie onyame asem Revelation chapter 12 verse 17 adisem mani 3 dumienu ntichemu edunso osena otwease no bufu oba no okotu na sefo nkaya wodi nyankopon ahyede so na wokura Yesu Kristo adanse no so sa amen amen great ye ko ye nimu no ye behu nka bosam no na fe ebeba mu na fe ye akasam great first of all no me pese ye hwe osoro akudie no and as the battle in heaven dien na esi osoro ema sa akudie ntawantawadie eba ye na fe yemfa enhye ye adisua no so ewo ehonomo yenhwe ne ade esi wosoro in the first place na fe yenhu babia ye adisua no be hyase afa hwe Revelation chapter 12 verse 7 to 9 something happened yenhwe ne esi wo honomo ose mumianti onyame asem adisem enwumane 3 dumienu ntichemu enso ekosi enkro no na okon ba osoro Maki ne na bofo tu otwease no so sa ne no nkon na odi won so na wanya kwan osoro bieu enkro no na otu otwease kase no owo dada no a ofre no obunsam ni Satan die odada amanaman nyina no firi ho to ne twene asase so na oto na bofo kan ne hugui amen amen yan hwa se free yan tisa akinkansen we asesen ye hwa se free osoro osena okun ba osoro osoro de eside na okun eba osoro eho na yemfa hwa se free yan ti ase sen akinkansen no yo mda seminia se beti ase ya se ko abodi free ase ya Onyankopon obo nipa no ose oma no ope okay sanso na abofo na omo osoro no Onyankopon ne bo wom so Onyankopon ma wom ope yes that freedom the will to choose Onyankopon wa moyen se sabio ye robots bia o chinchim ye nemo wode na asem no ma yen a Awasa yanya ye firi odom nti asiemu na afi yenya saa open say e be nante wo nanam so that's right ndi akinkan sama ye kan firi
adisem tire dumienu nchichemu nson no e kire yen se osoro ho no onyankopon ebo Lucifer no o ma no sa free will and also ope a o de be power so but the duru ba bi no Lucifer o power o pae no na ni onyankopon enhihye onyankopon asem no ebo ebra okay this okase ekun bi si osoro a na enye se bi a ye de yadwen bebu okun a yehu no sa amiri ye de asekan ni etuo na ekon na emom it was na ye okun a eye adwen mu kun war of ideas adwen eba ni tirim desire eba na kuma mu se makoma pese menu onyankopon be ye pe menya onyankopon tumi no na mpo mabro onyankopon so saa okon no ene si wo soro ndi the freedom to choose and also power or the power ye so nyame a wabo no se wo se wo som no me nsom no biem na mom e wo se me yakasisi me nyame no na mpo nke betumi a onyame no na ebe som me that's right eno ne okon no a esi wo soro na chura no me ehunu se obonsam edi nkuguo na nyo no nko a abofo a no mo soro nso womo so ebi so e baake no ndi na ko no ejina nipa mi no so Kristo ani wobonsam okay ana obi aso wo supporters na say the cheater afo ti obi num ko gina abofo no bi ko gina obonsam achi ebi so ejina Kristo achi na obonsam nkuguo no eho oko ehase yo me de bi be kan de other kan no ewiase ntokwa ewo wiase gina say ye the physical war say ye hu spiritual war na say entawa de bi ewo wiase bia no ne mfiti ase ena ewo Revelation 12 no na Bible di adanse say onyankopon oye onyame oye odo na nam so onyankopon ye odo nti say odo bia niema bi wo ho a ese wo ya wo de kire say odo nipa no ba kompa ne say wo de nipa no epema no say ye de betoto ho a if inkola ye ne omotifie ye ma ne omofie enye de bia na omo sutie maye e bia wo computer bi wo fie computer no ya program computer na say wo don sabo ayibi so say word we ne depa every time bia obe click on it no computer and that word no beba so am for word na man na say there's something wrong with the computer or the be kwa repair nanso oba edru time bia obetie obesitie ama obedru ba bi nso onye sitie ma no wodo wo ba no sen computer no wo mpese wo ba be ye robot every time bia oka sorry no sorry tenase no atenase enti a part of expressing love ne say so ma free will eno nti na onyankopon e di free will e ma body nyina including abofo a e wo soro no na Bible kire say from Revelation 12 free verse 3 no 3 and 4 no ehon na ntokwa no chase yesua adusua bebre kire obronsam nani bre Yesu Kristo dibia owo ewo soro enti oye se sadia Yesu Kristo dibia owo no eno on na ese onya sa dibia no ene ade kire se adwen ntokwa no chase ewo adwen mu na ehon no na verse 4 kire se osoro abofo no a third of them omonso e de omadwen omo free will no omo de decide say omo bekwa ko support obronsam na eniji sem ne say obronsam ene ne supporters ni nyina omo di nkokuo enti the whole of this week lesson caption okra dedodo is so befitting say eno na otrofo on dey share the whole quarter say the besi bia no matter the situation we know say ultimately no Jesus will win and Satan will lose. Great. Not just a battle winner, a course was thrown no crumpling in the originally no Yesu a winner. And open some elusu was thrown. Great. Minim says Samuel Kakradia. Said ye Modika Canano. See a head assassin Sukrana said Bonia, ye can Bonia. Maybe an Yedinka a prane, a bohom for all ye trim. And sana to whom anamo. Be anywhere, Bonnie be anywhere, 1 minute who 15 1 maseka so 1 ma so say wo kwa kodisa abone. Adwene no na absorb bibia and sana aba physical mo exercise. Entino said the other sedika kan no obonsam Lucifer onya adwen hu say no Yesu
anaasɛ nyankopɔn ama yesu position asene no no ɛhɔ na ɛsɛ sɛ freshness ɛbɛwura ni mu adɛn na meme deɛ kaminya ana arrogance no nso ɛba bɛwura mu ana ɛneɛ pride no nti pɛ sɛ menkuminya ɛne ahantan ne ahomasoɔ ba yɛn nso yɛ mu a yɛnhwɛ yɛ anammɔn bi a yɛbɛtu biara no ɛne nyame deɛ ɛnkɔ pɛ. Great. Yo, Madam Wasipa, my identity for Okun Bibriba, a coso decision I take Delhi, Bibia, Bia, Junimu, Kwa, Cosunano, baby, a chassis, and now my boyfriend at church, a muno, yen to us or not, young code Revelation chapter 12, verse 4 to 6, 9, no. Yen share, or the name be Genija Homa, name be yen share, and so shall they be which was the ABA with the agenda man, yen church mu, ne yenko mu because ye nyasa antias na ye wuradusian no ebe ntias no be tinakakra. Enti yen hwe Revelation chapter 12 verse 4 to 6 and 9 no. Pacho mu mienti onyame asem. Ose na odi no dua twe osoro nsnuma nchichemu miensa mu baako na ototugu asase so. Na otweaseɛ no begina oba ɔrebewo no anim na ɔse na sɛ ɔwo a wamene ne ba no na ɔwo ɔbabani a ɔde dadeɛ poma bedi amanaman nyinaa so na ɔfa ne ba no de no kɔ Nyankopɔn n'ahengua no nkyɛn nsia na etwa eto no na ọbaa no dwane kɔ ɛsrɛ so die Onyankopɔn asiesie baabi ama no sɛ wɔnhwɛ no hɔ nnapem ahanu aduosia afei gyampo kɔ nine na otu ɔtweaseɛ kɛseɛ no ɔwɔ dada no a ɔfrɛ no ɔbonsam ne Satan die ɔdaadaa amanaman nyinaa no firi hɔ to no twene asase so na ɔto n'abɔfoɔ ka ne ho gui. Amen. Great. Yɛnhwɛ sansɛm bi a nsɛmfua bi a ɔde gyinagyina hɔ ma nneɛma bi na afei yɛnhwɛ sɛ ɛbɛtumi akyerɛkyerɛ mu a ɔbɔ ɔtweaseɛ din ɛna ɔbɔ ɔbaa ne din ɛna ɔbɔ abɔfra no ɔno nso ne din ɛna ɔsɛ dade poma rod of iron ɛno nso ɔbɔ ne din saa nneɛma wei no na ɛgyina hɔ ma den. Many abesmak medase one say Odifo Isaiah can't be Isaiah 28 verse 10 or say for percept must be upon percept, percept upon percept, line upon line, line upon line, here a little and there a little. The all can you say Bible edition so sort Bible as here Bible no onyankopon na troy enti but a part of the Bible a boama the other part. So here John the Revelator tamana or John the Revelation book no and the context of young man no when mani used to a lot of symbols say the system then will not fight against the book. And Naaman Bebre no is shrouded in symbols. So and Nam said the Bible itself explaining itself no. So my Bible kwanya Bible be more say. And it's all ye now kind the whole of Revelation 12 now to compare other parts of the Bible. We share the kind Genesis account about and to see any obronsam ending up on it nina. Among who clear say dragon now all kind of wasem. Hey obronsam no kan a clear narration of Intokwa see so Isaiah so can say obronsam eye na dwen so de na konya bekwa kwotena Nyankopon akonya na tifi ye pam no ba form a very clear man explaining perfect. Now also the Sianan Kasan so my test Philippians and Psalms. So can also ma who say sa woman na all can Nyankopon asafo na all can. And then at a point in time, so come male child, Jesus, ye wo Jesus.
and or sister male child no so when we are or establishing a kingdom or the rod of iron e be rule what kind samsa or chere how onyankopon asem it is a second a chat on both sides oh and she said wonya botre now share the other parts of the Bible a more clear understanding now Revelation 12 no or my history line or my history line where they can train to kwane see or heaven they see heaven or bronsam lusuye now so bronsam say no one accept it boss say no ya born of first round or say no person call second round enti emre wo Jesus no in adwin says that time no so be call second round enti wo hwe actors no fa binum to say or Herod no any other people person be kun Jesus but that time so then osan lusuye na disuano kono ye be won say second crown one tias you or trilogy and also lusuye na etwa so sa ni ehu where we fit in great me da se pa me da se say watch mu abusia for ye Revelation book the three angels message no na trap ya until Revelation 12 na se ye nti Revelation ni na ase sanse no na my description okun a ekupesi wosoro na enam so ma ene okun abedoson ewo yadwene mu nempo hunamani ene ne hunu we ani so enyina no maboafo no boa ama ya chechenti ya nyahu obonsama odi nkuguo ewo soro na mpo asase nso no first ayinso wasan adi nkuguo yenko yanimo na yensan hwe Revelation chapter 12 na verse 10 and 11 enkranhyesem bi ewo honomo yenhwe sene no nso kan wo ho Revelation chapter 12 verse 10 and 11 adisem tire edumienu ntichemu edu ne eduba kono na metini kase osoro se afei nkwagie ni tumi ni ahenie ayeye nyankopon dia na ahoodin aye Kristo no dia efiri se wato yen nuano anu totofo no atwene ono na ototo won anu yen nyankopon anim awia ne anajo na wonam agwama no moja ne won adanse asem no so adi ne so nkunim na wansuro se obewu amen great enti osoro bo ose wo hase sanse otwase no ya to no afri ehonmo aba asase su ase na assurance bi mayen se ne esitie so osoro na ebose ya wo asase su ase nso sa o se boyi yenso yan rejoice bi Sabbath kakra yan rejoice bi if you say ni ayidi na chi no ayenim ne ade ye ho ato no so no ono na wadi nkunim ebi se entokwa no se de edame ati ase no obonsam fa kwa bia so se enka obedi Yesu su nkunim enti firi ne mofra se ne na wo mu besi ende na ni nyina anye yi no saa nso na Yesu Kristo krono a odi obonsam su nkunim no wan hwe yemboni so esa eja na hinie ni nyina ho esa de no ho eba beto ho ewu eje iminu mienu nyina enkwa na saa Yesu Kristo krono na wadi nkunim no ono na wasi yemfa ye ho ento no so imagine says ye ko ewi asekure esa de a Yesu sani nyina ne se wadamfo bi na se ne ho odin pa oni ni nama ya na wunsu papa ntukwa putimi se da kra ko prepare bi eba ya na wadwane akohye nachi na enmunyam ka Yesu se Yesu no okra so sene sa nkrofo a yedwane ekotoa omuni nyina ana wadi nkunim na wo ka kire se wabewie nkunimdie ni kura ewo ni moja osa ede ba eto ho ma ye ni enti se udi sa nipa we achi a menye sure se o se usheki kura yo medase opini medase Unzatasi no enu asame kind mind se ye be san timu bie mu a edu ba ko ho no o se na wonam agwama ni moja ni won adanse asem no so adi ne so nkunim amen na wansuro wonam ogwama no moja ene wo mo adanse so aide adi nkunim wankasa wonam ogwama no moja no so ene na adanse ebedi nkunim anase yedi nkunim na emo se yedi nkunim na say assurance aye won say nkunim die no ayeye dia se ye fa ogwama no moja no mu dia ye gidi se Kristo be wi wa sorry
na otia odi ma ye de a ne nam ne moja de hye no so a so wo de pepa ye mbone no ye foforo wo no mu no bia ye di obonsam so nkunim nya se afi kra na ekodi ne so ye di nkunim no nti dada nyina no enam oguama no moja so de obeye no asenua no so eno na afi ni wusori ye no eno na ama ye sa tumi no a etimi didi obonsam so ne bone ne so se ye de yenya ho odin ni etumi mu dia ebedi nkugu nti dabia no wo se ye hwe moja de hye no moja no na ama ye nkunim difo nti se ye ka se eto dabia ya ye sa enfom so no ye ma obonsam tumi kese so yentimi nyese yetibi ase sa ne ama moja no ho amanfa so ama ye na emom o kire yen se de ebekomu biara ya de mu ahohia mu ahokyire mu haw ne abeberesa no yes ya kuma mu ni ya adwumre yen kasa ya di nkunim okay if say wonim say asɛm a ana wose wonam omo adanse die so nsɛm a befiri ya numu aba no yes ewo impact ewo yen so so wo de wadwen si bibi so say sa de we mintimi nya no matter what you do wintimi nya na mo de wadwen si so say ade eden so meye unya hoɔden ni akokoduro bi etu saa na mo nti wo kyerɛ yɛn sɛ oguama no moja no ama yɛ nkunim difo nti no matter what situation a ebekomu no yɛnyini sɛ yɛ nkunim difo ɛwɔ Kristo Yesu amen many abes mark me fa kranka ho adusua no yɛ de dodo sɛ adusua di kan na nkranhyɛ sama ode amaye as the caption adusua no kyerɛ sɛ ntokwa na ba several times but every time bia Obronsamba call for rematch na wodi nku any establish say we are sent to kwa ye go through a year physical fight Ukraine Russian tokwa physical fight we battling with health issue with financial issue with marital issues problems are ye go through nyina no nimfiti ase any this great controversy no and addition no sheying crying ewo Revelation 12:10 and 11 say, you can be victorious. Akwenya wo hoso obedi nkunim. Na kwenya obedi nkunim ne say obeden. Obe align yourself. No rely on the blood of the lamb. The Jesus Christ accomplish here woni wo so. Ene nsɛm a wɔtwerɛ Bible mu. Ɛhɔ na me pɛsɛ ɔdɔfo ye dwen nsɛm bi ho sɛ what ye nyina ye tie ya adesua wo a wotie ye obia ewo problems are all go through obia wo life challenges are all battle in it wo de be ye se e bia wonyame som eho hinhim kakra wo pese onyankopɔn de onyame som si ye e bia wa brabo mu nsɛm wadwuma sɛm wa ware mu nsɛm wo mantetie mu wo health wo go through challenge wo battle adesua enam Revelation 12 so e kachre se how be outcome no yes Christo adin kunim ama odada na se ubenya san kunimdie na se oje nkunimdie no by say we rely on the yes Christo enyamao through his death on Calvary and an ensema e wo Bible mo Amen. Great. Madam Wasipa, yen to us na fe yen hwe yen addition no ne ka yen fa Revelation 12 verse 6 and to Revelation 12:14 to 16 na yen hwe niema bia esi wo ho se bitimi akasa ho kakra first na yen hwe Revelation chapter 12 verse 6 na fe yen fan to Revelation 12:14 to 16 it is same di kan hwe 12 verse 6 no pamcho mama yentie onyamiasem adisem 3 edu enmienu ntichemu ensia no osena oba no dwane ko esre so na onyankopon asiesie baabi ama no se wonhwe no ho na apim ahanu adiosia afi ye ko 14 to 16 so na woma oba no okodie kese no ntaban mienu se omfa ntunko esre no so ngetina bre die obehwe no ebre ni mre ni bre fa afri owoni anim na owono pu nanum nsuo te se asubontingu oba no achi se anka emfa no
edunsia na etwato no nanso asase boa oba no na asase bue nanumu mene asubonten a otwease no pufri nanumu no amen yamfasa nsemfo yi sansem yi nyitu asem yenu imfantoto ho edien na esi wa hase yenhwe emre na ewo sa nyitu nsem mienu intam na die na esi wa ha Medasemenia say introduction no free addition na ase no o ka emre bi esi ye no ma bi ana ekoso a na ni Christosum ebo ebra na Bible nkyerɛkyerɛ no epese ebre Bible nkyerɛkyerɛ na ase saa mre no mu ano achi no BBC ye hwɛ Europe ha a Christopher anoma no omu go through a lot of persecution na Bible no eka ennabi hu asem 126 days ye hwɛ twerɛsɛm mu a ibetumi ahunu munti ase ye hwɛ Numbers 14 34 ho ye hwɛ Ezekiel 4:4-6 a prophetically no oka days no a o say daba akon onyame anu so no te say mfishi apem na ye hwɛ saa period yi mu a asafo no kɔ ahoyehiem pa na enumu no ana o say oba no den oba no ekɔ oma no tokode ntaba mienu ma no kɔ osere so we no on ka physical oba o kɔ osere so oba bi na physical oba bi no na emum sade ya kyerɛkyerɛ mu wadisuan mu no oba no gyina hɔ ma asafo no asafo a na wo sanka onyame asem no de ekoso no den samra na yabre asafo na ase ama na kotibie bi mu a onyame asem no enye den intimi nko there was so much persecution so within the persecution no nyina no onyame esiesie baabi ema oba no aye asafo no said ye be ya onyame asem no be den akonkan na enumu no na ye hwɛ verse 6 ho a 12:6 ho sina oba no dwane kɔ esre so die onyankopɔn asiesie baabi ama no sɛ wɔnhwɛ ne ho na apem ahanu adesia nti bia onyankopɔn asiesie ama nti within this period no onyankopɔn so the asiesie ni ma no asiesie no hawa no mukum sɛ nyamasem anase Kristo ho nimdie no ebekɔ ne ho asem no bɛkɔ no ye suppress no na nyankopɔn so ayi asafo a osiesie no so nyame asem no ebɛde ebɛsa di na ye hwa sɛ de abakɔsem ɛkyerɛ ye no after this period no nyame asem odisiesie asafo no e ma na asem no sa aye de ebɛgya dia no obonsam ena ada ene ne plans a oye senko de be bre onyame asem ase no na wadi nkuku the title of the lesson was say Jesus wins Satan loses no we no to so a meka say impress asuni say yesu ye wo no ye hunu die si ye say Herod the great no person okunkum mo fra ni na so onyankopon de Kristo esie e ma no be ye na adwuma a wo so ye ye boy yesu asu okọ esre so no bonsam kọ daada no se de be ya obekye na adwen na afi adwuma onyame de ahye ne nsa no entimi ma so odi nkugu aha so obonsam edi nkugu se no onyankopon asiesie ye bi ama oba no sa so ne yen so ye bekọ oha mu ye bekọ ababresem nanso se ye tie onyame asem no a wose waye de wasiesie ba bi ama yen ya ode beji yen great edi ya free sa wo amen medase pa da waya de wa cheche mpa ma yanyamunja yenhwe asemise di awie na fe mfa nsoro yen adisia na ewo onyankopon awie bremu nkaye no the remnants no yenhwe omu characteristics die emma edo mu ho adi emeyehu se we no ne onyankopon awie bre nkaye no Revelation chapter 12:17 yenhwe asema Revelation kafa Revelation chapter 12:17 adisem tireye edu mienu ntichemu edu ensun no se na otwease no bufui oba no na okotu na se fo nkaye a odi nyankopon ahyede so no
na wokura Yesu Kristo adanseɛ no so sa. Amen. Great. Into no or chance no bufu ye na nkaye no okutu omo so sa. Ye be kire we mu sen. Ehefo ne nkaye no. Send ye be kire we mu Revelation chapter 12 verse 17. Yeah, many are best mark. The whole of Revelation 12 recount world history. Yes. But at here for the essay at say Revelation 12 no, it has not been arranging in a chronological order. And say what we are analyzing in the context of the bigger Bible. That's What right. you say. Now I can't shall see sent to Kwano. I shall see free heaven. And no bronsam lusu ye. O lusu enti ne to free soro no ba asase so. Oba ye no she di say ya bona wie Boston ya bona wie enti will take it time to heal the wounds no twen ye. The next time no who say Jesus aba no say men cause the second time. Enti ano so de Herod ni we num sa na ye den na no so lusu ye. Ti na we lusu second time. Enti the third you know cause sadia and Jesus ebe establishing a church as or more a commissionary journey establish a church as a Christianity, the ideology, other chire mu say into is about ideology, worship, God's principles, and a fiscal way say but it's more about true worship, any ideology. Or who said Asafona, yes, we establish a strong no, and then Odin to Kwano Kwasafono so. And on our can said the woman a period of 1260 dark ages in Europe or more persecuted Christians. Yes, John Haas no na you kuma man for anyway. But at that time now also no Yankopon creative refuge. Emma America it open itself. Emma Christianity call her so that the church become established. And you know somewhere lose third one. No say no. Still no maintain me who see you. And he say what directed attention to woman Asafono. Asafono is I go through a situation be say the true Asafono started persecuting you know. Some of it has been diluted. Yes. Then so offsprings are a year or more representing the true identity of the church still exists. And he says say a hot nan to kwana kudru. No says group no the true offsprings no or more reflect exactly the characteristics of a more mother church no. That's right. And only say omu keep the we say the laws, all the laws are imrana onyankopon edi share na safo ase no and then the testimony omo oni nyina and say ho na ntokwana koduru na adusua no be kire am ye hu say those people no linked to what happened in the 1844 nti onya ntokwa no oguso then so you come back to the title now ultimately Jesus will win and the devil will lose. Great. Na kakra bi amede ka ho abra ye sore sunu so de eda e kan ye no. O se ona okura Yesu Kristo adanse. Na etimi edi enkunim. Nti adofo no ma ye tie ni a Yesu adusua nyina no. Okon no de beba. E de ni a ne kase edi animu. Most of the time ya na me kase bi wo kura wo ko Ghana ne se wo ko ya sore a yana asafunu bebre no kura no wo be ka ehu niema ana se yana omo penimo ade popu ne bin Laden akosia we ni we akosia enche na sesses be hwan na asafunu aboto na enso ne bi oni ni nua bi ti wo kura na ni ntemu kura na enkoyi abra no ontimi nsovo ye no nso hwe sesses intino adofunu sa kese na edi animu a eba no eye de ni a ebeba na eguso obi ade epimpim no nanso se Yesu se yani ayekura na dance no a ye ne commandment no Yesu adi nkunim ntino yenso ye bedi nkunim ye nkuram yo medase eda se hwe edu so ho a Revelation 12:17 ho a wo kan o se na ohwiase no ebufu oba no na one ne ko ye ntokwa ene nasefo no na wo ka nasefo no omu ne ho omu ekura ye omu keep the commandments of God and have the testimony of Jesus Christ. The commandment no a de etoso 9 no ena akoye tawadi ama Christopher bibre na so we no kire yen say ye gitum
si edi Kristo achi na yedi na namo achi na afi yaka womu a wapa womu no a remnant no dia na wose na ahyede no yedi su nyina ana de etozo mienu nya na ahyede no nko a wose womu a womu wo Kristo hu adanse sa Kristo hu adanse no ene de this is Revelation 19:10 here Revelation 22:9 what the testimony of Jesus Christ. Yes. 19:10 no was say and I fell at his feet to worship him, and he said unto me, see thou do it not. I am thy fellow servant and of thy brethren that have the testimony of Jesus Christ. Worship God. I had no testimony of Jesus Christ. For the testimony of Jesus Christ is the spirit of prophecy. That's right. The spirit of prophecy no ya adansi dia onyankopon dia amane ma e wasafonum na fe e di Kristo ho adansi enya prophecy say wa obewu wochena obenya sika wochena we na ye enya no ne the prophecy. Yes. As amiri ekoso wo ensafo bebrim na emom prophecy a vision a onyankopon dia amane ma e twen mra yedi na namo so yedi ne commandments on na fe yedi adwen no focus on Jesus the obey ma yen eno ne dey say adansi dia onyankopon dia ma ne ma e wasafo no mu a e tretre ye na fe e dey yasi onyankopon ne nkwaje no so. Great. Meda mwase say yembre no aye bre abusiafo ha na yedi edisia no ebetre edisia edikan na yedi abro kota etosumienu 2023 yimono no osi Yesu adinkunim obonsam adinkugu ampa ohwe se ne nchechemu no siko ya firo soro ebepem ni obonsam ye yibia ba bia ombehia abate no nyina no obonsam edi nkugu afi ne yeko addition mu pra next week ye de etosumienu no ebebro se a movement of destiny na se shebre bre no eno na next week ye de bebro ntino menyu humfru onyankopon enhyamo ba bia mo biara no katewani na mema Elder Collins enhyaso ya mema mo mpae yewra yesu ya dawase ewa anigin sema odi amaye adusia sesia ekire se ebewie no Yesu Kristo bedin kunim na obronsam bedin kuku na so wa kire se nkunim die na wo bedin no ejina de wunya oyemaye ewa Calvary ejina se ye bema ho kwan ni ya fa wonsem ede aye adwuma de mesre bebreen se Kristo se odofo bi tie ye ne na okọ ohaw bi mu na okon bi mu okon a ebi efa ne nyamesom so opese ne nyamesom ejina yie na o battle with it ebi a ne yare sem anase abusuamu nsem ana kwala tete mu ana na ware mu ohaw bia wo maekom no Kristo mesre bebre se fa sadisuan mu echichiro more say whatever they are going through no ombetima yenkunimdifo na so ombe yenkunimdifo dia na se omogitum dia wayama ye o Calvary se omode wasem efri se wa adisuan na kire se wunyankunimdie ejina wasem so omumfa wasem enya adwuma na omde ye adwuma obema omunkunimdie yada wase bebre efisi ebisa we e wo doba Yesu demo. Amen. Amen.